Sɛ Rawlings baeɛ no, sɛ mohunu nea ɔbɛyɛeɛ. Nti NDC amammuo no baeɛ no nsesaeɛ kakra bi aba system no mu anaa? Nka ɛyɛ nso sesei nnoɔma tɔn no ɛnkɔ so. Wo ni a wobɛboa wɔ man no wo na meto ayɛ dɛn ama wo. Although ɔnyɛ hwee maa me deɛ but ne nnwuma bi a ɔbaeɛ a ɔyɛeɛ 27 economic na ɔde baeɛ no. Wɔde Bankye ama no wo 40 meka cedi. kyerɛ wo na wɔde ama wo 40 cedis. No na yɛse fuel no yɛto so a nneɛma yɛtotom na ɛnɛ deɛ yɛde no kɔgyina baadeefoɔ so a ɛno nso nti bankye boɔ ayɛ dendeenden ne bɔɔdeɛ boɔ ayɛ denden. Kora no ba na waka nka sɛ bia me wɔ NDC anaa me wɔ NPP deɛ NPP yɛ a ɛboa yɛ no ɛsɛ wo ka. Nana Akufo Addo pɛn so na wohwɛ wei pɛn so na wode compare a, asɛ wei no asɛ nneɛma ɛkɔ soro. Nwa aba fam, ti tomatoes ɛnɛ ne nyinaa aba fam kakra. Ne nnwom deɛ mepɛ but menim to. Okay. Okay. Nti deɛ paa na wɔde bɛkae Daddy Lumba? Oh, ɔba stage a mehwɛ ne nnwom bi ɔkɔ perform a ɔka nkuranhyɛ. Ɔka nkuranhyɛ na ne nnwom no so aba wom. Aba wom. Nti ɛma wotie a ɛma wonya awerɛkyekyerɛ. Okay. Yɛda ase na eh, sisi a eh, sɛn na system ne teɛ Ghana yɛ system ne sɛn na akɔ akɔyɛ nneɛma tɔn ne tɔ ne saa nneɛma. Sɛdeɛ nneɛma no boɔ no ayɛ den. Okay. Nti na ɛma yɛtɔ a yɛn nti mu nnya mfasoɔ no ɛwɔ sɛ yɛnya no. Okay. Aban no ama nneɛma no ayɛ dendenden. Okay. Sɛ bankyɛ yɛtɔn sei koraa no yɛnya mfasoɔ biara wɔ so. Wobɛtɔn awie yi, wobɛwie bi a adeɛ one cedi, two cedi bi. Nanso ɛba saa a ɛmmoa. Nti wei na wodwa sei no, wodwa atɔn no no? Ah, obi di yɛ, ɔsi mi Watɔ na ndwa ɔsi ma. dwa. Ah. Ɛna wodwa. Na Nipa first no na mi- sɛn na na ɛteɛ na sɛsɛ nso sɛn na ayɛ a? First no deɛ na dwa no wotɔn adeɛ mu ɛdɛ. Sɛdeɛ sɛsɛ nsuo no, first na nsuo no ntotɔ no, na ama nneɛma ho ayɛ den. Sɛdeɛ nsuo no afiri sɛ ɛtɔ no, sɛ ama bankye no ɛba nkakra nkakra. But ɛnte sɛ first no. Nti ɛma wotɔn a, wonya kakra wɔ so. But first no deɛ na ɛnyɛ koraa. First no deɛ na ɛnyɛ koraa, na price no nyɛ. Ah, But na sɛ ɛyɛ pɛ no nti kakra. no, aha, pɛ no nti na ama fam no ayɛ den. Okay. Ɛsɛ pɛ nsuo no egugu saa no, ama yɛ sɛ nneɛma no, Nneɛma ayɛ bankye no. Yɛne Ghanafoɔ bebree bi ho adi nkɔmmɔ. Binom kyerɛ sɛ amammuo no nyɛ, binom nso kyerɛ sɛ amammuo no yɛ. Yɛbisa wo sɛ sɛn na ɛte a, wo w'adwenkyerɛ wɔ ho ne sɛn? Metumi no, yɛbɛfa biara. Sane sɛ mentumi afei na mema si so a mebɔ me bra. Mentumi nkyerɛ sɛ wei yɛ na wei nyɛ. Ne nyinaa ɛba yɛ tim. Nea ɛda ba yɛ tim. Nea ɛnyɛ so ba yɛ tim. Seesei no ɛɛdɛ anaa ɛnyɛ dɛ? Yɛbɛfa no saa. Yɛbɛfa no saa. Nti sɛ ɛyi His Excellency John Dramani Mahama, Ghana President, ɔsan so ɛka sɛ wɔ stande apere amanyɔkuo akonnwa anaasɛ presidency na wobɛ wobɛto ama no sɛ ɔntoa so anaa? Although ɔnyɛ hwee maa me deɛ but ne nnwuma bi a ɔbaeɛ a ɔyɛeɛ 27 economic na ɔde baeɛ no. 24. Ahaa ɛno abɛboa binom bebree te fie ɔmo nyɛ adwuma but ɛba ne saa nti no adwuma no ɛkokɔ so ne ade ade. 24 hour economy no nti wohu ne sɛ ɛbɛ support yɛda ase na wabɛbɔ wo din akyerɛ yɛn. Ahyɛ mede abena de pa. Nyame nhyira wo sɛ wo ne ɛtwetwe nkɔmmɔ. Telem TV asɛ kɔdɛm fɛ TV akyɛre. Mpakyɛ wo ho yɛ deɛ. Nyame adom ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Ɛnora Daddy Lumba na ɔtwe da wotumi kɔɔ bi. Mepaakyɛw daabi. Okay. Na eh wopɛ ne nnwom ne wopɛ ne nnwom Daddy Lumba nnwom wopɛ. Paakyɛw. Ne nnwom bɛn paa na wopɛ paa? Wote sɛ yɛbɔ a. Mepɛ mepɛ ayi Nyame nnwom. Nyame nnwom paa na mepɛ. Ayɛ gospel songs. Ɛna mbusa sɛ Daddy Lumba a wawu a ɛno a yɛyɛ dii ne na awɔtwe da yi ne nnwom bi wɔ hɔnom a wopɛ anaa? Ɔbɔ afutuo nnwom, ɔbɔ ɔdɔ nnwom, afutuo nnwom ɛne saa nnwom nnwom no. Okay, ɛne afutuo nnwom no. Na ɛno ɛyɛ a mepɛ paa. Ɛna ɛyɛ a wopɛ paa. Na Daddy Lumba no wonim ne deɛ? Mepakyɛw, te na mate ne din na me ankasa deɛ menhu no sei. Okay, nti wonhu ne TV so koraa nso da? Ne TV sɛ yɛ mfie mmienu koraa ba menni sika mede tɔ bi. Mami, mmienu sɛ sɛ eh, amammuo no sɛn na ɛrekɔ sisi a Ghana yɛ system no sɛn na ɛrekɔ nneɛma tɔn ne ne tɔ no Mo a mote dwa mu na mobɛtumi akyerɛ yɛn sɛdeɛ dwa no rekɔ, sɛn na ɛrekɔ? Dwa no deɛ nkɔ yie koraa. Nkɔ yie. Sɛ wotɔ nneɛma koraa na wotena ho a, bankye pan baako koraa wobɛtɔ no three days ansa na asa. Pan baako no so ɛnyɛ adeɛ ɛdɔɔso, ɛno koraa ne gu ketewaa bi. Nso tɔfoɔ nni hɔ. Bɔɔdeɛ nyinaa yɛntɔ, bɔɔdeɛ nyinaa yɛsi tumm. Nti edwa no deɛ nyɛ koraa. Wosusu sɛ deɛn na ama aba no saa? Seesei ara no, ne nyinaa yɛ sikasɛm. Sikasɛm no ayɛ den paa. Sika nni system no mu. Sika nni hɔ. Sika nni hɔ. Nipa no nya nneɛma na ɔpɛ. Nso sika na ɔde bɛtɔ no ayɛ den. Nti sikasɛm no ayɛ den paa. Na nansa yi yɛte sɛ ɛwɔ sɛ motete nneɛma so kakra. Mo a mote dwa mu yi a motontɔn ntoosi nom ne bankye sei nka montete so kakra. Motumi tee so kakra? Seesei wɔtumi tee so kakra ma ayɛ anka yɛpɛ paa. Wɔntete so. Sɛ mefii sɛ sɛ wɔtete so na nneɛma no boɔ ba fam deɛ a, sɛ nipa no kita bɛyɛ ten cedis koraa obetumi atɔ deɛ ɔyɛ dɛ ɛyɛ bankye. ɛne bɔɔdeɛ akɔ akɔnoa ayɛ dɛ adi na sɛ wɔn ante so okita ten series na wontumi nfa ntɔ bankye ne bɔɔdeɛ fi sɛ bɔɔdeɛ ne bɔɔdene mm. bankye so bɔɔdene saa wobɛtumi de ten series atɔ saa nneɛma mmienu wi daabi ntumi nti bankye no wotwa firi sɛn bankye no wɔtwa no forty series ketewa bi obi kura mako mako nsia bi yɛ enum na wɔn de ama ka kyerɛ wo na wɔn de ama forty series ɛba so so na akɔka wɔn sɛ kaa sika nti wɔn atoto patrom deɛ deɛ ne yɛne wo kɔ so nti sɛ wɔn si sɛ wɔn twa na wɔn antwa no yie a wɔn nso so ntumi nyɛ wɔn kura sika ɛne ho nneɛma nneɛma wɔn bɛtete afiri mu nyina wɔn ntumi nte nti nneɛma no deɛ wɔn ntete so paa ma yɛn na yɛn ani abere. Nti sɛ obi de ten cedi ba sɛ ɔtɔ bankye a obenya bi atɔ. Sɛsi ade ɔde ba sɛ ɔbɛnya ɔtɔ bankye obenya bi atɔ ba wonya bɔde anaa ade a ɔde bɛfra. Wate ase agye sɛ no so ɔsan de sika foforɔ yɛ dɛ saa ɛna obi so wɔ hɔ ma wɔni saa sika no wɔde bɛtɔ saa nneɛma no nyina sɛ wɔ hmm. Ghana ma mpanin John Mahama ɔsan stand sɛ yɛnto aba ma no bie mu a next four years a wɔbɛto ama no anaasɛ wɔnto ma no. Oh, ɛne deɛ duru hɔ a medeɛ me medeɛ ne sɛ mhm. wonni a wobɛboa wɔ man no wo na meto ayɛ dɛn ama wo Hmm. Pacho ne ɛfrɛ wo sɛ? Pacho mede akosua Konadu. Sister Konadu yɛda ase sɛ wo ne atwitwi nkɔmmɔ. Ɛno a yɛdi no na ɔtwe da wotumi kɔ obi? Pacho daabi mentumi nkɔ. Adɛn ntia? Na me ho mfa no. Okay, na wopɛ ne nnwom? Mepɛ na ɔno ɔntaa nto asɔre nnwom, nso meyɛ Kristo ne nti. Hmm. Mama mehu sɛ nnwom no bi wɔ hɔ ɛyɛ afotuo nnwom, ɛno asɔfoɔ no mpo bɔ. Nti ne nnwom bɛn paa na ɛyɛ wo dɛ paa? Wo werɛ afi hɔ? Okay. Nti dɛn na wɔde bɛkae no? Deɛ mede bɛkae ne sɛ wabɔ nnwom ama agya yɛsɛ yɛ akora wobɛtumi abɔ sɛ ɔtwa kasɛt nti deɛ mede bɛkae no ɛna wɔde bɛkae no yɛda ase na wotɔn adeɛ wɔ dwom mu yɛmmusa sɛ ɛsɛn na system ne kɔ ade tɔn ne ne tɔ no sɛn na sisi a ɛteɛ nneɛma no deɛ bankyere ne boɔ den Bɔɔdeɛ no nso yɛ sɛ ɛba nso boɔ no wɔ hɔ kakra. Atɔfoɔ nso wɔn ba a wɔn kyerɛkyerɛ wɔn ho. Wɔn ntɔ ma wonnya sika no a wotɔɔyɛ no. Ma memmisa sɛ nneɛma no boɔ no ayere pampee no nansa yɛ yɛte sɛ yɛatete fuel so kakra nti nka montete nneɛma so ɛma yɛne bi mo adriverfoɔ no bi tetee Ɔmo fɛɛ no so ba yɛante sɛ bankye ne bɔɔdeɛ ne bayerɛ no mo tetee so. Maame deɛ nti na yɛɛ ba ne saa? Mepakyɛ wo ka ɔmo se badefoɔ a ɔmo dɔ no ɔmo na ɔmo nom bo ɛden nti na nɔɔma no dɛ so ne bo ɛden no. Sese yɛ ba a mo se dra ɛɛ kaa na ne ɛɛ fuel yɛatoto fuel mu ba yɛate fuel so mo nte so no sese adeɛ akɔ akɔduru badefoɔ na ɔmo dɔ no. Na ɛsɛ Ghanafoɔ no na yɛmpɛ papa. Yeah. Yeah, na yɛkyerɛ yɛn. Na yɛkyerɛ yɛn. Nti NDC amammuo no baeɛ no nsesaeɛ kakra bi aba system no mu anaa? Nka ɛyɛ nso sesei nneɛma tɔn no ɛnkɔ so. Wotɔ a ɛhɛn wotɔ a wonnya sika no back. Nka ɛyɛ nneɛma kɔ fam. Ɛsɛ abadefoɔ na ɛkyerɛ yɛ wiase wɔn na ɛkyerɛ nipa. Ka nɔɔma no deɛ ɛkɔ fam. Okay. Sɛ deɛ no nka ɛkɔ fam. Nti nka ɛkɔ fam sei no, akwanya ɛsan aba sɛ eh, John Mahama Ghana ma mpanin san stand de biem a wobɛpɛ sɛ nka. Medeɛ mɛto ama. Because ɛyɛ sɛ nɔɔma no kɔ fam. Kɔ fam. Yɛda ase ma no sɛ wo ne ɛtwetwe nkɔmmɔ mpakyɛ ne ɛfrɛ wo sɛ. Ɛfrɛ me Asare Comfort. Ma Comfort nyame nhyira so ne. Ma wo sɛ. Baade yɛfa baade a yɛ ntumi. Nti. Na baade a ne bɔ nkofie ɔha. Ne du a, one million ne akyiri. One million sɛ Na ma menka sɛ first no na yɛse fuel no yɛto so a nneɛma yɛtotom na ɛnɛ deɛ yɛde ne kɔgyina baadeefoɔ so a ɛno nso nti. bankye bo ayɛ dendeenden ne bɔɔdeɛ bo ayɛ dendeenden. Na sɛ baadeefoɔ nso bɔ amoa yɛ a yɛyɛ ntumi nyɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ ɔmo dɔ topaeɛ no ma yɛ a na yɛhyehye no a na yɛabɔ nkofie no yɛso yɛapɛ bankye ne bɔɔdeɛ no asisisisi afuo no hmm. na watumi akɔyɛ afuo no wahu hmm. yɛyɛ nti yɛmfa ahoɔden nkɔdɔ hwedeɛ baabasia bɛtumi de wahwedeɛ wahoɔden akɔtwa hwedeɛ hmm. yɛ ne to mene na sɛ blame no deɛ yɛnnyae na sɛ nneɛma no deɛ kwaa na ɛbɛkɔ so sane sɛ sɛ baadeefoɔ nso firi hɔ nom a sɛdeɛ nnɛ afuw a ofiri hɔ a mode kɔ baadee so baadeefoɔ nso firi hɔ a mobɛpɛ obi foforɔ de akɔ akɔsi ne so na ɛsɛ ade no te so a na monte so. Wokɔ baabi a wobɛforo kaa wobɔ a wobɛforo kaa na nam kora kɔtɔ nam ntumi nyɛ nkwan mm. sɛ wate aseɛ ɛna sɛ nneɛma nso bɔ fam a ne nyinaa gyina aba ne so sɛ ɔte aseɛ mm. aba no bɛtumi atete nneɛma so ama nneɛma ayɛ dɛn aba fam maame sɛ sɛ aban te fuel so Na ɔka sɛ sisi yɛate fuel so nti montete nneɛma so kakra nkakra a monte so. Ɔbɛte ɔbɛ ɔka sɛ ɔno agyina mu ka sɛ na mete nneɛma yɛ so ɔkɔ gyina ka sɛ sesesesesesi a obi a nti nfa de pɛ ntom no. Maame wo woyɛ sure. Meyɛ sure paa meyɛ sure paa sɛ wuralɛs baeɛ no sɛ muhunu nea ɔbɛyɛɛ mm. sɛ na nneɛma yɛde ntoma sie yɛde biribiara nam kora yɛde sie. Okay. Wobɛtɔ ntoma a wɔde praeɛ no kyekyere ntoma no, wotɔ ama nipa hu, wokɔ fie no, sɛ atete o, sɛ ntete o, mm. wode bɛkɔ. Okay. Wahu. Mm. Nti wura de si baeɛ no, ɔma bɛde asiesie nyinaa, wura de si baeɛ, wobɛyi ne nyinaa, bɔ ne donkom no, mm. ɛma wiase dwo kakra maa yɛ. Maame nti nka wobɛpɛ sɛ nka wobɛpɛ sɛ John Mahama ɛnyɛ te sɛ deɛ Rawlings ɔyɛ saa wobɛ support. Ɔbɛ support, ara Wobɛtaa n'akyi. Mɛtaa n'akyi. Obiara bɛsuro. Wonti mfa nneɛma nsie. Wode si ɔbaa bɛyi abɔ ne donkom ama bi anya bi atɔ. Ama nneɛma so ayɛ fo. Ɔho. Yɛyɛ ntimi fa yɛ pɛ ɛnto nneɛma mu. Sɛ ɔte aseɛ. Nti wɔn ara ne nyina kita aban no. Mm, nti wohwɛ anka Ghana ha nso yɛnyɛ te sɛ Burkina Faso sɛdeɛ ɔmo aban no akɔ akɔyɛ no. Yɛda ase. Maame na John Mahama ɛstande next 4 years sɛ yɛnto ne so aba a wobɛpɛ sɛ nka yɛbɛto ama no. Oh, yɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛma wiase adwo ama yɛn nyinaa yɛayɛ asotie no yɛtɔ adeɛ a yɛbɛtumi atɔ na sikafoɔ nkwa bɛtumi tɔ adeɛ ɛna yɛn nso a yɛdɔ so yɛbɛtumi afa baadeefoɔ ama bɛso bɛaboa ama yɛso yɛaboa abare sɛ ɔte ase ɔte ase yɛda ase na sɛ nka abɛto ɛde ama oh mɛto ama no dodo nyame nhyira mpakyɛ ne yɛfrɛ wo sɛn mede badu Okay. Maame Badu, Akuya Badu. Nyame nhyira wo sɛ ɔnyɛ. Mm. Na ndwom paa ɛda m'akoma so no sɛ ɔse Nyame nhyira mmaa. Nyame nhyira mmaa. Mhm. Wobɛtumi ama yɛ acapella kakra. Ee, ɛnea me werɛ afiri. Ɔse Nyame nhyira mmaa, Nyame nhyira mmaa, Ghana mmaa. Ghana mma mo ayɛ bi o. Wahunu. Deɛ nti na ɛma saa nnwom no na ɛda w'akoma so? Ɛhɛn, nea ɛma no da m'akoma so ne sɛ mayɛ kɔ awɔ so koraa ɛnyɛ easy. Anaasɛ yɛbɛwo koraa bɛwie a yɛbɛtete nkoraa afiri nkoraa berɛ mu nketenkete nketenkete no ne nyinaa no yɛmfa no easy koraa nti saa nnwom no deɛ da m'akoma so paa. Ɛna wode bɛkae. Saa ɛna ɛyɛ nnwom bi a ne wu akyi mede bɛkae. Oh. Yɛda ase. Bàtà maame mmusa sɛ Ɛɛ sɛn na system no teɛ? Ɛɛ wo bi mo se nneɛma no tɔ ne ne tɔn no, bi mo se ɛyɛ, bi mo se ɛnyɛ. Sɛsi a sɛn na system no ayɛ? Yoo, nneɛma no tɔn no deɛ, ne nyinaa nti, ne yɛ no ntumi ngyina faako. Okay. Ɛwɔ mu ara a, ɛyɛ kama, ɛwɔ mu ara a, ɛnyɛ. Sɛ nnɛ nnɛ da dua yi sei na yɛka sɛ ade tɔn yɛ a na yɛboa. Ɛnna ade tɔn nyɛ koraa, but ɛdanedane. Week bi wɔ hɔ a, ɛtumi kɔ yie, ebi nso wɔ hɔ a, ɛnkɔ yie nti saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ okay na yɛsesa aba yi mu yi nsesaeɛ bi aba system no mu kakra. Ɛɛ nsesaeɛ aba mu kakra deɛ nsesaeɛ aba kakra ne sɛ sese mmoa no ɛwɔ soro ɛwɔ fam awa aba fam ti tomatoes ɛnɛ ne nyinaa aba fam kakra nti nsesaeɛ kakra deɛ aba. Nti sɛ ɛtoa so sɛ yi ara na sɛ. Ghana manpanin John Mahama san stande sɛ yɛnto ne so aba a, anyɛ biara nka wobɛpɛ sɛ wobɛto aba ama no? Oh Nyame adom nka mɛto ama no because first no metɔ mo bag a mentumi nsa bi nkɔ fie but ɛnɛ metɔ a metumi menoa bi tɔn metumi nsa bi kɔ fie. Oh okay. Metumi noa bi tɔn nso nya me sika kakra. Okay. Nti nka nka mɛto ama no. Nyame nhyira wo sɛ wo ne yɛ twetwe nkɔmmɔ. Patrɔ ne yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Akosua Maabea. Yɛda ase. Nso mɛda ase. Nyɛ de paa. Yɛwɔ sika asɛm wɔ hɔ, yɛwɔ. Ɛdeɛ mpo. Oh, ne nnwom deɛ yɛ kama. Ɛyɛ dɛ paa. Ne nnwom yɛ dɛ, Lumba nnwom. Nti dɛn na wode bɛkae Lumba paa ne wuo yɛ akyi? Ne nnwom yi deɛ, ne nnwom yi ara ne bɛkae. No, no, ɔho. Okay. Na no ane na ɔtwe da wotumi kɔɔ bi? Ntumi. Ntumi ankɔ bi. Okay. Yɛda ase sɛ eh, wo sɛ ne nnwom deɛ wopɛ paa but wura na afie. Maame, meyɛ mu sɛ system no mu sɛn na ɛteɛ sisi ade tɔn ne ne tɔ. No sɛn na ɛteɛ? Sista sɛ nsonsonoeɛ aba mu. Na Ghana no nea ɛkɔ no ano ɔden. Adɛn nti na wɔn ntɔ? Nneɛma no bɔ na akɔ soro kɛse anaasɛ sɛn? Nso ntɔ. Nti wɔn ama nneɛma no ayɛ sɛ basaa. Nti da. Nti na ayɛ basaa. Nsuo no ntɔ. Nsuo no ntɔ ama nneɛma no nyinaa ayɛ style. Saa ne akɔba. Okay, nti bankye sei no ɛne bɔɔdeɛ sei no a yɛdua wɔ afuom no ɛdeɛn na ɛma ne boɔ no yɛ den paa a yɛntumi ntɔ? Sɛ nsuo no antɔ deɛ a, sɛ nsuo ntɔ deɛ a ɛba. Sɛ nsuo no antɔ deɛ a ɛmma. Ɛmma. Okay. Nyame nsuo tɔ, nyame ne hene. Ɛdeɛ ɛtɛkyi ma adeɛ nyame adom ɛyɛ. Okay. Ɛyɛ, nyame adom kakrakra nya. Nya kakrakra deɛ. Nya kakra. Maame ma me mu sɛ yɛmfa amanyɔsɛm nto nkyɛn. Na yɛnhwɛ sɛ yɛsesaa NPP aban maa NDC foɔ baeɛ no, nsesaeɛ kakra aba Ghana anaa? Na menkyɛkyere saa deɛ sista ne nyinaa yɛ nyame yɛ nyame sista yɛ nyame ne de ne nnwuma nyinaa ba nipa deɛ ntumi nyɛ okay nipa ntumi nyɛ de nyinaa yɛ nyame okay yɛ nyame yɛ nyame nti sɛ de system yi si tie sɛ eh, Ghana ma mpanin John Mahama san ka sɛ wɔgyina apere mampanin akonnwa no bio mu a, nka wobɛpɛ sɛ wobɛto ama no anaa nka yɛbɛsesa no ama obi foforɔ nso aba? Oh, yɛsesa no ma obi a ɛyɛ. Okay. Nsesa yɛ mu dɛm. Nsesa yɛ bɔ ma yɛbɛboa no. Nsesa yɛ bɔ ma yɛbɛboa no. Okay. Nana Kofoɔ sɛ ɔno ani susu anka nana nka sɛ nka mesɛ nka ma Ghana asesa. Yeah. Papa Kofoɔ ɔbɛ wɔ yi ayɛ adeɛ paa. Yɛ mampanin dada. Kofoɔ. Kofoɔ. Ɔne ba yɛ a, ka sɛ nka sɛ san aba Ghana. Sɛ nkura ɛkɔ sukuu firi sa meme ma nu. Ka meme ne ho anka metumi ahwɛ sɛ ka akyire kura afei ne wɔkɔ Sunday school. Ntaafoɔ mu nyinaa kɔ bom. Nti wahu. Nti sɛ nka ɔne saa asisi deɛ anka mesɛ nka Ghana ayɛ dɛ. Kofoɔ. Ah, papa Kofoɔ. Kofoɔ deɛ sɛ ɛnyɛ ɔna de free senior high school baa yi o. Ah, sɛ na ɔno deɛ sɛ ɔsɛ Ɛyi sɛ wɔn wɔ ba bi. Nti sɛ wɔn. Na na mamuo ne yɛ. Yɛ. Okay. Yɛ yɛ kyerɛ mamuo ne nyina. Okay. Ne deɛ na mi hu no no. Na mamuo na yɛ kyɛn amamuo nyinaa. Yɛ ma mpanin dada John Agyekum Kufuor. Okay na Nana Addo deɛ no nso na ɛte sɛn. Yɛ. Okay. Yɛ. Na ɛsɛ sɛ afi wei deɛ sisan yɛ abom. Sisan yɛ abom. Ante. Na sɛ wɔn mi kan sɛ ɛsɛ sisan yɛ abom. Na sɛ ne nyinaa kakrakra. Bia kakrakra. Bia. Na sɛ nɔkorɛ deɛ ba na waka. Nɔkorɛ no ba na waka nka sɛ bia me wɔ NDC anaa me wɔ NPP. Deɛ NPP yɛ a ɛboa yɛn no, ɛsɛ woka. Ɛna nea NDC so yɛ a aboa no, ɛsɛ woka. Nti ka bi ma Man yɛn. ne nyinaa ne puntuo ne yɛn nyinaa yɛpɛ o. Yɛhwɛ. NPP deɛ wɔpere nyinaa ɔman no nso ɔbɛkɔ n'anim tra wɔyɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Ne NDC so deɛ wɔyɛ no nyinaa man nso ɛbɛkɔ n'anim. Ɛna. Nti ne wɔyɛ. Ɔyɛ. Nti yɛn nyinaa yɛmmɔ Nyame mpaeɛ sɛ deɛ ɛbɛba biara no Okay. ɔyɛ yɛn hene. Yɛmmoa no na nnepa mmra man no mu. Ɔba a, ɔba ma yɛn nyinaa. Wahunu? Nti ma yɛsesa a ma NPP kɔɔ yɛ NDC baa yɛ nsesaeɛ kakra aba. Bebree. Ebi ne deɛ he? Me ne sɛ meka sɛ nnɛ mekɔtɔ anwa 5 million. Tam a bɛbɛkɔ no na metɔ no 8.2. Okay. Nti wɔ kakra mahunu sɛ bi a nsesaeɛ aba mu ate ase. Wahunu? Okay. Nti ɛna ano koraa nkyɛnse bi a metɔ no Na me sɛ 35. Nso nnora a mekɔɛ 32. Wow. Ante nteso ɛyɛ ɔba sɛ Aba wo sɛ nkakra nkakra. kakra ɛba nkakrakra ne nyinaa no ahotɔ a yɛpɛ ne mma no no nyɛ biara no no. Biara no no. Ahaa. Nti mami sɛ ɛbɛtoa so sɛ yɛ a wohwɛ a yɛsan ma John Mahama ɛstand biem a ɛbɛboa Ghana. Dabi John Mahama he koraa ka sɛ ɔno deɛ Ghana mmara ne wɔredi so. Wɔredi so. Nti eh, sɛ ɔbɛsan akɔ bio akɔ ne eight years awie. Nti wɔbɛtwe ne ho ama obi so adwene ni baakofoɔ tim. Nokorɛ. Na ɔno bɛtena nti na mmoa bi a ɔno nso bɛtim no ɔde aboa deɛ ɔbɛba. Ate ase ɔno deɛ Wɔaka no wiase afanan nyinaa sɛ ɛnyɛ adeɛ Ghana mmara kyerɛ saa. Sɛ wokɔ mfie nwɔtwe a, wobɛsan akɔ bio. Ɛno de mma no bi so ntɔkwa ntɔkwa aba no o. Wɔatena so a ne mmara so ɔra kyinkyin atwa me nkɔ. Adwene so nni baako fo nti ne nkwadaa sɛ sɛ ɛyɛ atete ba a bɛkɔ varsity ne adeɛ bɛso bɛsua mmara no. Ɛsɛ bɛso bɛbɛbu mmaa no bi. Ɛma yɛhunu sɛ bɛso ɛbɛtim mpanyinfoɔ bɛbɛkɔ o ɛda akye no yɛ nkɔla nti ɛma mmerante a na bɛabɛba nso bɛso bɛba bi a yɛbɛhunu wahunu ate ne mpɛ sɛ mekyerɛ. Yɛate aseɛ paa yɛate aseɛ na na nka yɛbusa sɛ ebia sɛ ɔsan kaa sɛ ɔbɛgyina a oh, nka yɛbɛ yɛbɛto ama Ghanafoɔ yɛnte aseɛ yɛnte aseɛ yɛ mmara he mmara he ne yɛde bɛyi no asi nkyɛn wate aseɛ Mmara he nkyerɛɛ saa. Yɛ mu yɛankɔ sukuu koraa yɛ mma nom so akɔ. Nti bɛ so nka bɛbɛkyerɛ mu sɛ mama eh, Ghana mmara nkyerɛ sɛ wotena so mfe nwɔtwe a sare kɔ bio. Nti nka yɛnte ase. Yɛda ase. Mami yɛfrɛ wo sɛn? Ɛfrɛ me Auntie Ataa. Auntie Ataa, Nyame nhyira wo sɛ ɔne atwetwe nkɔmmɔ. Ah, me ne me yɛ dwa yi atosodeɛ hema. Eh, du baabi a ɛyɛ, du baabi a because yɛne maamefoɔ bi mu akasa, wɔn kyerɛ sɛ eh, wɔn atete ɛmo ne anwa binom so kakraa. Nti deɛ ɛhe na wohwɛ a ɛyɛ, deɛ ɛhe nso na ɛnyɛ. Me kaa na esi wei. Okay. Me me yɛ sɔfo san yɛ driver so ɛka ho. Okay, pastor asɔre. Sɛ wɔn tete eh. Asɔre no, End Time Ministry. Okay. Bamiri na mewɔ. Okay. Na mo tete patrol so ma ɛba fam kakra normal. Mfimfini na start ɛdɛn erezi. So what I say? Yɛnim the reason why a atumi aba aba ne saa. Wɔn na nneɛma bɔ ɛwɔ fam. Sisi kɔ baabi a ɛsan yɛ dɛn ɛpagya. What I say? Menim sɛ ntɔkwa no aba wɔ side aburukyiri no. Sisi o, I don't know. Russia ne. Uh, Russia ne uh, ne Ukraine ntɔkwa na mentumi hu. Hmm. Ti nka me nko ara m'adwene deɛ paa deɛ anka ɛɛ wohwɛ amammuo ɛɛ Nana Akufo-Addo pɛn so na wohwɛ wei pɛn so na wode compare ayɛ sɛ wei no mm, asɛ wei no ayɛ sɛ nneɛma ɛkɔ soro. Okay, NDC deɛ no, nneɛma ɛkɔ soro. Nneɛma ɛkɔ soro. Ɛwom sɛ dɔla no adɛn aba fam. Hmm. Ɛwom sɛ dɔla no aba fam. Ɛyɛ yɛ temanfoɔ no. Ɔho bebree memfa nhyɛ aban no. Wate ase memfa nhyɛ aban no. Ɛwom sɛ yɛn temanmufoɔ no yɛsɛ obi atete ne nneɛma so. Obi bɛte so obi so nte so. Bi ne sɛ petrol asɛm a meka yi wokɔ filling station baabiara baabiara wɔ sɛnea obia esi tɔn. Nti ɛba saa nneɛma no nkɔ yie saa ɛmfa ma yɛn temamufoɔ no. Sɛ wata se. Ne sɛ yɛano na ɛnyɛ koro ɛnkɔ pɛn koro mu. Saa na ɛteɛ. Obiara ɛtɔn. Sisi a wokɔ market sisi a anwa obiara nko ne sɛnea osi tɔn. Obiara wɔ sɛnea osi tɔn. Sɛ wata se. Sɛ for instance yɛ car tyres na esi 60 cedis. na almost 3 million. Wow. Time bɛn na na ɛyɛ 60 cedis? Nana Akufo-Addo pɛn so no. Mm. Na 60 cedis. Okay. Yes. Nana Addo pɛn so na tile no yɛ 60. 60 cedis. Ɛnɛ a n'ano yɛ adwuma ama bɛtena ase. N'ano a Ɛna apagya adu sɛn? 3 million. Okay. Mm, me tile eh 12 tile. Okay. So what is? Okay. The 12 time. Mm. Okay. Na sɛ nneɛma ne ɛnkɔ yie. Nneɛma no mede tumi deɛ mede ɛnkɔ yie saa. Mm. Na dadi ɔbaayɛ no one year ɛmaa yi o. Mm, Ti within one year ne mu na atumi afiri 60 cedis abɛduru 300 yes. 300 cedis. Uh, uh, 300. Less than one year no. Mefa sɛ 8 months no. Uh, wow. Na 300 no baabi tɔn no saa na baabi nso ɛntɔn no saa. Wosɛ madi kan aka kyerɛ wo sɛ obiara ne sɛnea ɔyɛ dɛ osi ɛtɔn no esi fa. Sɛ wata ase. Mm. Nti sɛ yɛ mampanin anaasɛ Ghana mampanin John Mahama san ka sɛ ɔwɔ stande biem ne yɛnto ne so aba a wobɛpɛ sɛ nka yɛbɛto ayi no. Sɛ sese no ɔntumi nsan stande bio because ne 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 two terms na aso. Nti sɛ ɔka sɛ ɔstande biem yɛnto ne so aba a wobɛto ama no anaasɛ nka wobɛka sɛ Ghana yɛnsesa oh, no na obi foforɔ mmra. Ɛduru hɔ a deɛ Nyame bɛkyerɛ me sɛ memfa mfa no ɛna mede bɛfa. Ah, me a pɛ no nni me hɔ. Sɛ wate ase. Yɛda ase. Na sɛ wobusa Nyame ansa woato aba. Oh, sɛ adeɛ biara wobɛyɛ no, sɛ wokwati Nyame ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie da. Ɛnyɛ yie da. Nti aba yi a yɛto yɛ, wobu sɛ Nyame ansa na wotoɔ? Oh, aba wei a yɛto yɛtoeɛ no, ɛno no, manto bi saa. Na menni ha. Yɛda ase sɛ wo ne yɛtwetwe mu. Mpakyɛw na Lumba deɛ no nso no, ɛdeɛ na wode bɛkae Lumba? Yɛnti obi ano ɛno ɛno na wode bɛkae. Yɛnti obi. Sɛ na meka no. Sɛ mekɔhyia ware bi so na DJ no sɛ yɛnti obi a. Ɛno na mede bɛkae no. Na na DJ no bɔɔ yɛnti obi a no dɛn na ɔyɛɛ? Ah, DJ no ɔbɔ ɔsɛ yɛnti obi a na mesɛ masa. Eh, ade nti na wobɔ saa nnwom no. Nnipa mmienu ahyia. Ɛna aware nso de yɛware a ɛyɛ afanan. Meka saa wate aseɛ. Ɔbaa abusua nko na bɛrima nso abusua nko. Yɛhyia na yɛtu wɔn fo. Na yɛgu so tu fo no akɔbɔ nnwom sɛ yɛntie obiara kyerɛ sɛ deɛ ɛka no yɛ nkwaseasɛm. Ɛma wɔn nti. Sɛ wate aseɛ. Yeah. Okay. Na deɛ yɛfrɛ wo sɛn? Ah, yɛfrɛ me Sɔfo Owusu. Sɔfo Owusu. Nyame nhyira wo sɛ ɔne atwitwe nkɔmmɔ. Na mo fie fa na ɛba? Yɛfi Adepa, yɛyɛ Adepa TV foɔ. Adepa, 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 Adepa TV wɔ. Mpacho ah. Ah, okay. Mister Mankwaa, me wɔfa se wɔsɛn ne sika ba ne adi awie ne project no, ɛso da biaa me wɔfa sika amaneɛ wɔ problem. Ɛnɛ mmerɛ yi mu na montee tap tap send nka? Ɛɛ ɛno nso ne deɛn? Tap tap send yɛ easy, fast and secured way a wobɛtumi asɛnde sika firi amanɔne aba Ghana bank account anaasɛ mobile money account a wontua transfer fee biara. Saa a wɔbɛyɛ ne sɛn? Kyerɛ no sɛ ɔnkɔ App Store anaa Play Store, ɔndownloadi Tap Tap Send app no. Ɔredownloadi a, ɛbɛbusa nso ɔwɔ promo code ɔma ade pɛ TV nhyɛ mu. Obenya €5, £5, anaasɛ $10 on his first transfer. Ɛnneɛ merekɔ akɔ akɔfrɛ no aka akyerɛ no. Daabi, minnya nwiei. Esiane sɛ TapTapSend de good news aba, TapTapSend dwene ne customers ho nti, ɔde TapTapSend Wallet aba. A ɛno ɔbɛyɛ ne sɛn? Sɛ woyɛ customer a wowɔ UK seesei a, wobetumi akɔ TapTapSend app no mu na woacreate wo wallet wɔ so. Enti sɛ rate no kɔ soro a, na wode sika akɔgu wallet no mu. Anaasɛ mpo wobɛtumi ato susu nkakrankakra. Enti aber a ɛsɛ mu a wopɛ sɛ ɔsɛnde sika ba Ghana no, noa ara sɛ woasɛnde sika no aba Ghana. Anaasɛ woba ɔman Ghana mu a, woatumi ayusu sika a ɛwɔ wo wallet no mu no. Tiatiatiatiatiatia. Ɛneɛ sɛ te sɛ yɛyusu momo wɔ Ghana ha yi no. Saa pɛpɛɛpɛ. Sɛsi yɛ tap tap send atrɛ no ahyɛ mu. Akɔpue mu wɔ United Arab Emirates, Netherlands ana Austria. Tap tap send anaa? Papa no no.